enyambia omu gya no ansa na yasapon wuo ana yasapon wuye ana o magya no ana enye no korese one ne wo one ne na na ewo ko wagya wade ko dada oh wo ba so obachi a so one ne wo ma obi a ne problem eji obi yare say ampa pa se odopa na odo be ma no a se ampa se ware na ukunu yare na obi disika be hwe ne se aba ne se gitwe ho yade wo se fama me nkobo dance so oba wo pe wodo ni kunu opese ni kunu nyankwa ebesi sa eno na kire mama mu hunu se enye abusia yema mu nyina akwaba embranya support TV so se kase nya sapa na wagye me so se yesane no badwemma kwan so ene so yesan edi ahia bio yebedi nkomo de se na efata ye konfo black wo ye nchen a ene ye nkomodie yi ye ne no na eba bedie Michelle so subscribe to your channel ya subscribe fama yen like share na ma obi biara enye bi enhwe comment section wo so eye wo dia eya na wachire wadwen Michelle ene ye ntena da bi se ye gusu wo ne pa e de ma wo abrebia midin ene oba ya esuama yeboa yamana na kwaba ne mfa ne nkome wo ho nyina no ehhehye so emfa ema wo ntem so nana yema wakwaba ne joso tiana wo mre ana du bi a wote mre se yanya wo be ma die esi trenti ye nya ache so a na me ma ha hu se hada panda o da bi se me ha de di bia wo ye adwuma omo asa adwuma no na azanfo na nya adwuma nye na de ye no online okure do so se omo be hu omo no se abrochiri for omo ma we online ebu a won na o efe anajo so oye so hwe omo nyina usum fidie na yi abo a eno ogi so koyi nam no enyi no so aye se de bia akɔhwe di me fan for de me mre wo mo to be bia wote bere so be nde to be atim so wanya ha se ni pedua no beti bere friend of akura bibia nto be yem aduane so si wo wede no wadi kafra ti nana no ma de kurakura insa akura de akasa blink ye wukura omo ko so nkurakura sa amayen no mo wa hoden inim de anya sapofo ye ba bia no a onya ye ho abotre se de akyerɛ yin de bia se din na mama ni gi mo ho no nya sapo no nana nya ba enche ni yetena hiya mami tiwa mi mami o mami owu akoma na se ya mami nkyerɛ wade mi nua ba tiwa mi mami tiwa wona pɛ no wawu mi tiwe me yire ne ena me ni obi fufuro so di agoro ono so ye oba se ye me mpena se ye me den me yire se mani nye ho eba ne se na mi kunu nkasai na wo ba na onim se me ye wale ni na me ka kire wo se anamo a woni mi kunu tu no mani nye ho ntitwen ho no wutimi nya akukoduro ka kire me se mi kunu empeme na wo no opɛ wo dabi Gana yempe no kure woni ne nanam o wonim se ni kunu no enti die na besi se ni kunu o ye complain se bia ni kunu kura anhwe ne ma ana ekom de wo mo na wo tiwa ni de wabɔ aboso no ba bia enti anyam bia no ya sapon yiri minim ne dimbo kese wa se ma me akosu ase wa se nye se ya sapon atoyi na yale ya ma mi de ne kwanti na me kura na ya sapon yiri minim de bia tiwa na minim so na ma mi ya nwuntuni pa ono so to nwum ne bia no ka wo mo ho ne o mo nante so ti ase enti e ba ne sen ena wutimi kɔbɔ wuram kɔgye ya sapon bebia wo na ye na ne yiri se anamo a wo ne mi kunu tuma ne nye ho a wutimi nya akokoduro se papa no pɛ ne yiri na wo no pɛ wo ana de okay ye se obi na obi nam no wo kyerɛ do a kyerɛ no kwan bi so a ɛyɛmfom so a na no yiri ne yiri so na ne nye ho atwen ho why se metiwe a me yiri ne wa na se madamfo bi so me madamfo a enye wo na me na wadadamfo ne me enye me yiri eti obi na obi kunu di agoro wo se maame twen ho fire me kunu ho a edi ade na wunya nti a wo se chinchina wo ne bewu na ne bewu na ne wu a afei se mbe na obi o dabi mo obi mlemu maame no kurepa na me ka kire wo so de call mo obi mlemu ya sapon yiri no da busuani ehu ni video na ye bi kwa bi busuani se papa ni nua ba na so ye budan se na be hu se papa ni nua o se ni nua na ye dia ya sapon na ya sapon ya o ya de ade ye ko na ho ntena ye on so to obi aba abonten se ni nua ne ya sapon ti ya sapon wo yira na wo ne yire
ose na yere no wagya no one ni gya ya che na ogya no ho ma me nfa kosua nkofie nkobɔ ne dua sɛ me ni me kunu gya wa metena mu bi ne gya wale ne ma wo a ɔmɔ ne dua na wonu be ma kra se yenye ne ho ade ma wo enua be ma yenye ye be ma nua be ma yenye ne ho ade ma ko na be ko bie so one na yere te enti ye gya wogya ye papa me ni gya wale ma na na ko pa no invite o ma me ni gya wale ma no ya busu panyini ana one na gye ti ma ye friend sen ya sapon yere nkwa me ni me din po no hwe ndi wa hwe ndi ama ma ya sapon yere aha me nya hwe ndi wa hwe ndi ni ni me hwe ama ni emo ni din ni emu sese papa ne gya na ware ana anyambia ya sapon ogya no no wai asem ne kwa antena no na ya sapon wa ma abonte me kase ba me ni wagyae na aden na fe obi hwe me ana manya mpena o kasa ho enne no mo be kase one na gyae na Christopher ba me hwe akwa ne ti dosu ni ti dosu Bible me ya no mo kan etire Yakubu ana James Matthew ni ti dosu Matthew se ni ti ye 19 o na so ta se ni ti ye 19 ena nchiche mu 3 yenko o de me ko Bible se bi tu omfo wale ho mo mfa mate o de me hwe ama obi ni yire ware na asem ba ubenya kwabrani bi a ubegya na yire wo fie ye benya abuja panyini part 2 won e wo Ghana ha Tupac part 2 ana we no ye so Tupac Shakur ti se Shakur ya yire timiboa asa mo so mo de na kwa koye se de se o mo hwe me hwe mfimu ana emfa e ba ne sen na obra awuo na obegyina bonten se obra gya na yire na se obra gya na yire kura asemo ye ka eti ya support se papa we awu ya nya obi amana anya ni kuna enye wawre ho ede na Ghana kura asa de ye didi wi ani ewura fidi e be kan bi sei ya support to asoro nyum nyina wo wi ase nyina ma nipa hwe no so asakira obi kura kwahye ne ho akonfo ya support nti wan hye ne ho akonfo obi nya car accident na otie ya support nyum o survive ye wawu ye nya wo ba amana anya ni kuna eye wo fe areho abenya kokodure se ya support ni yire so jana yira chaka o jana yira che no ho wanchire mu za ma me ne meto case ni ma me na me bodua nkunkum nkrofo se me say team liga no a team liga na say we so ya support ni team liga ni bia say team liga for me sori ama ono so ye be fight ama no ye se ye ndi sabe mo obi anso obi awale wo bani nkwase mo mo na wa wo be kasa na wo kanyina media no so kasa no wo yire wai so chira wo de chira wo yire ama biye de wo kasa ni 19 no entiche mu 3 Matthew 19 sebe na de me ko Bible Monday o se say so me say ajan kuto Bible na akai ti se Bible de wo ya de o tere me ko Bible school da me sira wo o se Bible won so mo manka o man ko Bible school no mo won ti ase se mo ko school no o man ko school mo won ti ase se mo ye wo fie nyansa ne wo bukum nyansa o sa hwe na hu bukum nyansa fie nyansa bi a asi wo kana ye pon camp fie nyansa asi wo ho na me se Canada de wo abeka cha tie me nyam be kun kura wi akete o se pena asem de enye pena asem wo ye plain se Ghana yo mpanyifo bi wa de letter kura to omani wo nkan wono be kan apenti mu anza na ba me ko yenko fie nyansa o se awareje ho nsem misa awale a ye ko akodi no wa ko Bible school me ko Bible school ba fie nyansa no okay fie nyansa no ho because ade bi e wa asase su bi a esi ye bia no Bible fo na to copy e de akọ mo Bible because fie nyansa nti na mpanyifo hia wo fie ni age awale nti me ne na wo enya awale abusuafo nim no me ne nete da ba ko me papa kora nim no me wo fa nim no ta ba ye fie ho ya tena ache 90 years enya awale ko awale ho nsem me ko ne de me kan twi nana amo na aboye na Pharisee for ba ne nchen be so ne hwe se Pharisee for ba ne nchen na ebi ne ya saponua ya wasori wa Pharisee ni to akwa so papa yira hwe se wo gya awale ana wo nya awale ko o se obi wo ho kwan se asem bia nti ogya awade ana ogya ne yere ana asem ketua bia banti otimi gya ne yere yenya nkrofo bi mbeka asem am yakosua se wa wo divorce wo gya awale yenya judge a wo ye wo ba e ka se certificate yenyi ntum enti se woni me kunu te ana se wo no wo yere te na se wo yere ebo kokko se ade a wo yei wanse san mfiri hu a ebetima ma ya ware agu a wagya wale ana ko manana me to aso enan no na obuase won se
Monkin kan say efiri fitiase no de obo onipa no oberima ni oba na oye won ayo enti ya sapon enua be me ya woni na mafidie ntenten fidie so say ya sapon ja na yire no wonko no wonko kan Matthew 19 319 wonchi chem sa 19 no mfa 3 ne nko because ya sapon yire woni na wo 4 wayi ba kwa sinche panyin na kogina ne papa aka 3 wonchi chem 3 no hwe say asem bia na eja awale wo ho ana me no na tie ena wakofa mpana foforo ena me yire mayi wasi nchen ena me yire de makwa ante na se wo nhwe me ne me mma ena wo hwe mpana empana no so kura akofa woni ne nwoye empana no so kuta man dada papa ya ebua ne se asem na wo kan minim ho hwe na emom papa ne wuidi a ne nua tuma begina wo se ya asapon agya ne yire be ho asem no wo kan de wode ne kwa ante na ana se ya asapon wo yire foforo bi ana wode ne kwa ante na no ho asem no wo kan enti me kura ma me ne kwaka enti ya gya na wale enyam bia o mu gya no ansa na ya asapon wuo ana ya asapon wuye ana o ma gya no ana me hwe video bi a me wure ho se wone ne won kwala no obetima ba be chia na emum nya ne yire no na nya ne yire no wo ko ho ante na ana asam ne ba na mugina so gya no o yiji di so oba wagya wade de den na nka wafa mpena ne kura ko fa mpena ko konkuku no ho ma me akosu ase wa kan na no tum se bi musu wagimi de okokasa aye so a musu wagya wale enti Ghana mugina he ewu da ho twen mu 2026 wo a wagimi bia wo bewu ana metwa so to so ne enko eja nkuto yo na ya na obo abo ni din ya wo metwa so ba buruma no na metwa so enum no o se e na wo ka se ye nti na onipa beja neja ne na wakọ akọfam ne yere na won ba nu aye honam kro enti se nyam ade nyame aka bom wo da sani pese otim ene ne to aso no wa hasa awale ben na ntokwa nim ya sapon ne yere akunti enu nti wagya awale na nka nipa te se ya sapon awu a na nka ne yere gya awale mpo na se oba bia kura nye kuna mano a ka mo nsa nkopa ne yere chew na nka o meye kuna enya mamere mane na nya nimunyam che die modi be ya sapon no ye dibi be ya mu o se mototo na yie tantantan a wusu ni wu a ye betoto yie tantantan enti toa so ana de twa to no se enti na won so wonye banu bio na mmom oye honam kro enti de onyankopon de abomu no imma onipa bia enti se wonim de wotitim tiwa na titim no kra na meka kiro tiwa na atitim e na wodoburo ni so na atitim am yakosu ase wa ni lumbam enti mo sa nkola we mienu a ye bom sa asobuo we ya eye se ye se wa kristofo man tiwa wona wukuna wo ma wa wo nkola afo woni be ma na wo ye no ne ya sapon na wo ye woni be ma foforo na wo woni be ma foforo na wo ye enna ma mi se wa ba ni kunu ho ene ni kunu atwempena wo serew ja ni kunu ma no wo kan wa antie e ma asem na kopia ante na senka be ya nka sebe enyansafo wo man ni besi nkonya asofofo besi nkonya na nka yetima siesie wo mo ntem no ya twen ya manso we ada ho ama pa ko awu ye na ye nya busuani a obegina wo se na o ma gya wale o mu gya wale da ben no mu gya wale no ene de wanka so ati ase na se menua ne na me ni me yiri kogya ya enya busuani na si nkonya eye menua na otim begina bonte se ma gya me yire busuani ya o se ye gina ho a we gya friends papa ya sapon yire no empanyifo busuafo nyina wo ho omomla bonte na uzuzu se baby aduru no interview bloggers wura mu bebre no na enye owo mo koma no tum no mo che baby mo shom baby din hwe ento ye bibia kama no mo njai obi aba no me kasa dia se ne be ha adwu ade we nye busuapanyin na aba bonten onye busuapanyin mum nye busuapanyin mum na aba bonten enti se nim guase beba ye we ma nipa wa pie no na be gua busuani nim ase na enye ono nko a maame fofo so apie enso omokomunya kode a omo se ondo onka bone bon so kirem so me yebusiani so minim ya sapon on say obi a ko be so wura fie no obi ye interview se na ankasa wiase ankasa na ye no se Ghana adane blogger country
Obiara blog dey. Obiara blog. Obiara nso nipa ye first na ye media school no. Ne ni media for our system nim. Otwi no komutam. Enne obi nko media school wonya hwe na wasore ne ye blogger. Ne ye sei nsɛmfo na nka hwe maame akosu asewa obi a wote play na obi afo play etimi monitor ne sɛ waduru ha for the na nke kae nkomo no na nke ebeduru honom wo de ene obi ba so ye blogger wo hwe ne school a wakɔ as a blogger school a wakɔ mo sɔre ya nam sɛ kamla abafo ebi kura de phone na de abetre wani sɛ me ye blogger ya support asia no yare ya hu blogger bi a wo ye na adwene sɛ o blogger ma papa no ho atɔ ne mpo ana wo sɔre aka kyerɛ Ghana fo sɛ papa na boa Ghana enti nyema bi wo ayemfo ye nansi fam na papa no bi bibi to na be ha yen ya nya bi de obedie enti na ogu obi anim ase kwasi ya keka sa na ekoso o man Ghana ye ni panyini bi a o sɔre ye ni soja ni bi a o bo nkrofo na we ya kasi ye hia soja aban a mo se ye boa adan na ye hwa de bi wo ha se ade a wonim se ye wo de a wonim se ade we eye media wonim na so obi so be dia no bi chinchim won sa ade a send it o modua o kunu kura ni pa bone fo ni ntena wi ase Yankopon kura ka wo se bone be kun bone fo obi betimi ne na ikunu abre so many years kukuruhwe ase anadwum enante awo mu abosome nkono atima wo nkwala nan na obi a wa mre yetua ne ka bosome odobro ni de man ga so koye made eno kwaje awale ne boso ya tiwa asoso enya nwum keke no ne ko yetua ne ka bosome eba ne sen ema ono moto nwum so modoso eba ne sen na wutiwa nkwa na ma mi si uji ne kunu ewie ya ma ka se o hospital nyina no ote ne nchen emre ba se ede ne kwa asori fie se sofo ne se ma obi ama ho no bo ne yire kura ma ho na wutiwa wunya kura wo obi kura wo ko na ne yire ede wo obi nti wo ma ho ye ho ne yi ni mu ni Nyankopon na akoma no so obo odua se wa modua nipa afro be se wu so mama maame na nyekuna nipa afro be se wu biem me na me ka kire wo eto ntwai yes sen ka busu be pensi na maame ne nammu no omfrim se ma ni di kuna no na yi a oni firi ya de ni firi ni na ho ni kuna ja wale no wo kunu no ho for dey ade maame no papa ne hwa ne mantino no mkokon ya na ya sapon ba se panyifo bebre wo ho enti se maame ni poni ni kunu na ja wale a enti papa ne yare no kan ne ya sapon ba ne bi ntimi kohwe no ombetima ko eba ne se na tiwa ne kohwe no tiwa isusu tiwa wu yare meka se ya sapon ode ahomtie be wu anche anya fidie so meka he fidie so onche nana emma wo hu se emma bi ye nhira ebi so ye no me e no kore enipa bia mpo enya oba nko nipa bi oba wo no bia o ya santrofi o fa na ofa musoja na waja asrade ye wo mema bebre ma na bo mo asase we so on sa asantefo o kase bi o mo kase se bo ma bobra na sini yi a oba papa bi onya no be ma bobra na sini yi a wo se ne yira amwa no so ti ase enti wuntimi nyi aware emfiri be ma abrabo be ma onware ye no obetima bo na bro aba ko duru ba bi a onpese oba akora be ka no ho because ono nkwa na abo ne bra ena obi wo so a oba nka no ho a ontimi mo bra ewo ho enti se nene mu se obi na obi abobra na bibi nti na bibi aba mu a ewo se enya mpanyifo mutimi siesie asem enti ya sapon ede ebone nko na oyire de ye wo a oto nnwom mankrofo sachira wantimi siesie wo no oyire ntem a we aba a ne wunu agina bonten ka sira wo se uni yire na ode awu for the anim guase na ebe ka wo mo se o mo bekwa akọ ka kire maame ne se o mo sere ne se o meye kuna no eno no mo fere no mo de hye adum ni adan na maame no onya awale ne enya awale china why onya awale bia hute oba bia ni ho a woni be ma agya awale a oba so de ne be ma oni na agya akosi antena so kwaji ni okopere agye ni kunu kwaji ni kunu enka papa no so maame ne so kuntokwa no e wo se enka abusuafo mo ba se papa ya wo kan sesi ye maame na se ya sapon de mu tena se mu gu hire mu gya awale nyina ya mu sem na de na fe oti social media wo ka se wo kunu nunu ya antibi papa ni ko wi afa no be ma katachi be gina bonten se o ya gya awale na no wo ka na ire we wa fa na yire ade no fa na ire nyina nche se media me yiri na me brade oni yire ye ga de sa why ya nya de sa na se kan na maame na fa no mfa nto ho wo abagiji woni bi o de betu minim no kura se na me ka kire wo wa fa se kan no fa se kan ka woni tiwa kon ye na di sen o se tiwa na nya o mo yale ye ayese o pese ye mfa nko se maame na maame na bompa ye ni Nyankopon atie no papa okay ni Nyankopon atie no se wo bo odua se wo amodua so osugu nyame so hwe enye yize se oba betini kunu betena
na oba foforo agye be ma na firi ni nsam a o sun bɔ mpaye nyame ntie no aba ana sɛ nyankopɔn so ngoye fon wona tie omobro ni hu asɛm tama no ni kunu ni bere ne de bɔne bia nsi o bɔne bia nsi so ti ase nyanya no kura na ne yenka tamwa me tiwa ene ya asapon unim sɛ me do makɔbɔ ayi asida o do makɔbɔ ayi asida so ti ase sɛ ya asapon yire na ehwɛ me sisi ya ɛwɔ wasamanfi ankase ohima ni wi ama busu apanyini so wi me na me de ohene ne ba na moti amfra ma di ohene nanim kopem sɛ moti an ohene ne kɔtena ase o ya asapon ne na yire ene na ebo ayi na se ma ya asapon kura be chia me se wa bonnwuma kɔ ya ahemfo yi a ohun ohene a oba moti amfra ma di nanim da na sa yie no ye hya ase no anaju 6 o'clock na kɔbɔ 7 ne da so hyehyɛ nkonwa nipa da ba na eba so ti ase na ya asapon ne yire no to nwuma ya asapon gina ne yire ne gina ya asapon sa nifa so na tiwa gina bonkum so enti na maame ne ben ya asapon ese ne tiwa e ba ne se na tiwa free nifa so e be bonkum so be gina nifa so maame no giant se ne onni akire biem anti asama wona munnim a muntusu nka na bi wo bi afie why maame ne me se wonya awale ne enya awale akina se de maame ne so fa ya mu e on ne ma e bre no why maame ne interview bi wo se ya asapon e de tiwa man nan ne nyina kogu abrochire enso ne man ya tapon mate Ghana e wo ga eni ma bi wo ha ya se kire nipa nka no kure enkire nipa obi ya de na nya ya nka kire no aden na aden na ye ntimi fa so bo ne mo se ene ya papa yi ena ko fa we nyina e de bai because say me bisa say ma bi ya no me won na free me enti engo bisa hwan nti ye kan say ye ntimi fa so bo ne bi mo wahene nipa na obebo na suma ma na te de o kan wo wo free me enti se ni nua bi oba be gina akire busu panyi bi oba be gina akire de o se ye ka kire papa ne be ka kire ni nua no do gina mu no ti o mo ma yi o mo so be defend no de o se ye kan bi be ka kire wo mo why ti se wono ne ya asapon ti ye busa no se ni nua o se ya asapon aja awale ye busa ne se ya asapon ne man nan no mo wai ena ti wa so man nan no o mo wai ye busa papa no why munya nya atwom why munya nya atwom na dey time bisa se ma bi ye no me na ma bi ye enhira no se be ma betima for ba bi ne nanante oba ne ba na kwan mu no niema toto yie nyame hira won peja won duru beebi jaka ame kire wade hwe ye won krofo bi asase we su a e ma ye san krofo no bi e me ma so tumi ye sa ade no bi wo hia obi na wa ye o papa foforo bi a ye careful you kure na me ka kire wo se wa hia obi foforo na wa ye o papa bi a boro wadwen ne wonte ase so no ye careful sa nipa no ho adentia to nyankopon sa nipa mo na nipa bonefo ofum no mfa nchew enya ofum kura mfa nchew o mo na di awu on say e be ye topic bi be down say Lumba yale 17 years odoblo ni na hwe no want bi mete because of waya ade wa hwe obi a wa yale 17 years ne yire jana to wa ma na hwe 17 years the Ghana for member no binum hunu say waya ade mo yensem ma no so ti ase ya asapon yire esu enna mafidi kase we so say ti wa agi ne kuru panyi ben sofo benetim so de gina ya nti so obi an so de gina ba wuwu ba mu de ya benya obi a wo se wo maja wale ti se ya sapon yire no e yale ye ya sapon se ne yire se eti wanti won fi no ni ya sapon man manim e mawo e memanim me mawo o mutimi hwom papa na o se asemi be to ho no man komodi ni nyene ekoso no ye be hu se ya sapon oni abusu fie ya de ne ba ye oni abusu fie o da so de fie nti nkomo ni nyina ditu kwa ne oyepa de yi aye de kan semi komo ekoso wo nyina no na akwa se abusu ne pese nkomo na fie na nka ye nhwan bebi okokodi ni ntina entimi nkoba o mbeso mko bia so kwakwacha na akwa se akwa de ade tenten obi wo ne hu ntin mema mo ha mo mma ekofa we nyina de baaye eye Ghana fo su on se Ghana fo ho bebiri na o mo yare a babi obokor bi aka chese abusu na ekunu enti nipa ne be da makwan abusu aba ho minima sofo wo mtiti nipa ntem bebiri o yire panyi na ekun wo no aka to retirim enti e ba sa so a ono so ene eme makwan so ti ase ya sofofo nim ni akomfo ni bi ni adunsifo ni bi ye toro
ɛyɛ toro no kura pa na me ka kyerɛw ɛne yɛ doctors ni bi yɛ toro yɛnte Ghana ha na sɔfo obi a ɔso ayɛ doctor bɛdina abɔnten sɛ lumba poison ne kun no na no wadi fufuo ne ho nkoro ne ba lumba so yɛ bɛka kyerɛ yɛ sɛ ne yere no time no ɔmo sɛ ne yere ne poison yɛ no korɛ wo so sɛ yɛ fufuo obi aso nim sɛ lumba ba Ghana no oni odobro ni na tie nto odobro ni na poison na saa tam no na yɛ poison na wo kana na sɛ wo yɛ doctor na sɛ obi yale na ba ma homa hwɛ no nipa ngwatim ne yale mu nsɛm nyina bɛtɔ abɔnten kyerɛ duane odi yɛ nyina na Ghana ha doctor bɛ na betuma detect sɛ ekuro wo bi yam na fufuo na de ma ne da yɛti bi sa apɔ de woni detect ya wa woni hwee wo be gya bɛka sɛ ɛne na fufuo deda ne yam banku bona na yɛti sɛ ba bi ware bema bi ware oba bi a oba ne sunsum ta bema na chi wo de oyɛ ne ho nyina ti bema ne twene ho firi oba no ho na sɛ sa sunsum na na ta na chi e ma de nchira ba na brabo mu no e firi hɔ no ma fe na bema na san minim maame bi ɔware ne kunu na maame ne wani na bema no so maame wani na bema ne maame mpɛsɛ bema ne bɛ ware na ɔma yɛ ne sɛ pillar ɔnya adwuma no ɔmfa hwɛ abusuafo tipa maame ne ware ne kunu no mo ɛyɛ ku adwuma ɛna maame no dane ne kunu no abosoɔ na ɔde bɔɔ n'asene nti eduru baabi a na ɔhwɛ na ani aba ho a na wayi na ɔde ayɛ ne kahyire nti sɛ ɔkɔ afuom na ɔba a ɔfa ne kahyire na ɔde abɔ n'asene nti ɛkɔɔ so na afei maame no enya kwa because ɔnya awale bɛma na wi nti na panyimfo sɛ bɛma yɛ nyɛ ne ho ade ana ɔba yɛ nyɛ ne ho ɛfa ne ne aduru because at the moment ɔyɛ ne ho ade nti otimi control bɛma ne de ɔpɛ bia na nso maame ne te mantem ohunu ade kora ɔmo nyina akɔhyia meeting a ɔde yɛ ne kunu no ne ba no na ɔfɔ so bɛware no sɛ ɔbɛgyina firi ha mu ti eduru ba bi na afei maame no ɛnte aseɛ ɔba yɛ kɔ afuom aba ɛna ne kahyire yi firi to a maame afa ade nya wo dia ɛna ɔsɛ me kahyire ɛsa ayɛ mabɔsoɔ na sɛ wo de me mpene magye me kahyire no ne maame kikiri na okopia maame gye ne kahyire ne maame to kopem ho maame so osunya de kwa afuom sɛ ne na se na bom no be man su baayɛ oni abotre ne yira bo ne maame mfa sɛ ne yire akɔbo ne maame be ma ibufu ye papa ne yira sum yi ne yire no matugu sisa ne niema ne nyina gu ne bagim o bai na boso no se maame ji kahyire na wo kan o ne me ko ho no je me ko maame koi afi mfie mienu yale kɛse kɔ so apapa yi afi de aduani obedi mpo na ayɛ den sɛ akɔ dwato a kɔpɛ nkɔfɔ so ɔsere mepa na yere kyɛw ma na yere mbra ne yere ne sa ba back obe fight gi kahyire ne ho tonu wi na obe kyerɛ sɛ kɛ ade na me no maame ko ho no kahyire na me de ma no no sini wɔyɛ wo na mada na o kahyire fe na papa nkoto dwe gu fom enti yɛ woni ma bi wɔ hɔ a obekɔ beti so obi na obi ko onti ase o we si kyerem asɛ makoto wi na mo de kɔ kyerɛ police fo abam ntakwasi we si kan tintokɔ bi ɛso ne bebrebe bia no ya na spiritual wo nti yɛbɛsrɛ yɛ mɛma no sɛ yɛkɔ abusa bi kohunu yɛ yere a yɛ ware na ka yɛntoto nase nam sɛ we de ne to soso we de ne ho ɔfɛ we de ne nantu we de hwɛ n'animma oba we de ɔyɛ tiktok oba we de ne kasa do na wɔsɛ na fono ho ntokuro ne de aware ne mum yɛn hwɛ yɛsɛ timi suma oba bi sɛ hon kɔsɛ no timi suma oba bi ma bɛma bi kɔsɛ no wei ene cast we kɔ ware ne bere na se timi kɔ ware ne kikiri gura ɛdna hwɛ wa destroy bibia ti yɛsɛ awale bi nyɛ awale bi yɛ jana bi timi aka sɛ awade ɛyɛ both physical and spiritual aware akɔyɛ oba tan awawo ne ba wo kan hyira asɛm kyerɛ wo ba bɛyɛ yɛ odome ne bɛyɛ adwuma ti nyankopɔn sɛ anu edi nkyire di mako ehyira ɛsa adome ti sa na awale yɛte ti na me sɛ obi pɛsɛ wɔ sɛ na aware a sɛ wo fi sɛ ba bi ma me ne na tena koduru no ompa gya ne mane nko nya wo pɛ so na aware gya yɛ ba yɛ o ɛnyɛ hwɛ wo ti hwɛ wo kyɛ asɛ wo pɛ na asɛ wo mpɛ no wo gya na mane akɔ ana wo nya ne mane nko sɛ wo fi sɛ wo gya na mane akɔ de a
Jane man nko. No say jane kwampa so. O jane kwampa so. Se mpata bi a fama no. Onko ne baabi. Na emom no mpata bi anim. Wo a wunya no. Wo so no oba foforo na da sori. Te se de lumba ene ma me akosu ahye wa. Yensi dan wa East Legon. Na me free abrochire ba East Legon amintimi na hobi. Me da bonten. Ye musa se ma me akosu ahye wa free abrochire ba yi. Lumba no kura ye ko no ho na wu. Ma me akosu ahye wa da hen e na odobro ni da hen. Na mu yam ba ka se mo penka bom for de yi. Ebede na si. Penyifo si de odi kan sua de odi akire nante. Me penyini ma kire do ama wo akura wa nkire do ama me. Na se nyame aye madom na me nkrata bia defend me a metu se banche. Me na me ka kire. Enti me yemfa ne ba bi ni agoro wa awale. Obi o yesunsun adwuma bia ni ma awale mfa so de wa awale mu. Ba o mo madwene ada no. Ena enim mfa so de wa awale mu. Na mfa so de wa awale mu pa. Mfa so de wa awale mpa. Ebi ni den. Mfa so de wa awale mu ni se wo ye bema na wonya ware ewa amamre kwa so a. Emma wa ho wonya hoɔden foforo. Emma unyansa be ye double. Emma hu kwa abefa so a obetoto niema. Onim se bema nware ya na se monko. Bema nware a na se monko. Eni ti na busua bi wo house da bi ye nua be ma se osi hwe ye no. Onya wale a onhwe ye sa. Nti ne yempekwa bi mfa so ye nku ne bema a oba bi aba wontimi ntina. Se be obetima hwe ye because bema bi aware ye bia na nyansa ba de tirim. Obetoto niema me be wo me yire be yale. Me yire nua no obadwene. O se me si dan o. O se me toka. O se me bia adwuma. O se me yese. Time na no ware ya no disika di nkwase asem no. On fa sika ni sa nkwase asem ne bi. First ya no ne na fofo sisa mo mu gu kam. E ko bura ko tonsa o yese no onye bi. First ya no otimi chiche sika wa abonten no. Onye bi. O be kora sika. Sisi wo hu se wa be ye mienu. O se edan ya no otimi ye singing room a. O tra so onya chimben ho. Bom. Nti mo se animunyam na nyankopon so de sunsum ne nsamanfo ne nananom mo fie ye sere mo aware ni mu no o mo so bebie aware ni mama aware no mo atre akofa de papa de aba nti se won ware ya wasem nko me nware ye no na metu kwan koye adwuma nkrofo adwuma bebre me pa na me ba fie me pa me fie na bibia ni akire a wo ba so ti ase me pa me dura bonten me wo na me wo be ma bi no amu wo Breman UGC na metumi tuka afiri akobreman kotomu ababedi because me nko na me nam e na me so me ni dia bontenti no na be ma aduane de e de se me yire na aye na metumi tuka edi traffic so do am ko traffic pa so ma nko am ntimi ni di so ho pa me ware ye no me se me ko ba bia ko di 3 days kura me tra se one day o se me ko ba because me ko di 3 days na bibisi machi a fun ebi kura na me yire emergency aba ofre me a wanyame me nkobra na machi asai me nko tambia wani wo wachi so but first na me ngwa metim ko di 1 month kura baby onfa obi a me ni masofofo bia na omo ye crusade na me hyede mo ye abusa me bia na maji misika na bamba me fo obi a ho so but the moment abema wo be ware no na wadwene asesa ma wo e ho na wo bo so obusu fa ka se en ware ye de mpenipa wadamfo na ware ye de na nse de nka wasem nkyere me wadwene no e be fie wo ne wo yire badwene bibia ho bibia wo ye bia na se nya wo yire ne betima bo beti se bibra ade wo ya wo ye ni ka ye ni se ya nkeye ne ye wo ma ni bi wo ho a o musa se ni kura adwuma kura e koso sei o fa ho o musa da so ndwin be ma no David ya soma ne se onya japade on family fie ka ba on fama be ma oba bi se ye wale no oba bi sa no wanya busa be wa bi o esa ma no so no musa o mo fe o ja ne nyaye o eso no wo kum tina ben for so so wale ja ya o nya wale pa ya se ne be ka ma no won sam dia na wade ade dabi nana nya ba isema wo ka ne nei ya kire me se e ka bibia kire me se me ma munim papa na muja ye bone obi edi wa onim papa wa asase we so ena se obi ni anyim papa wa se wo ya eno ntini e ware wo ba abo achichiri wo se nsa kọ na nsa aba obi obasa aka che se entempe bi ye bokoboko bi so ye so ya o meme bebre wo nim papa so manye ya o meme bi wo ho ade obeye ni bie no ye ne fa wa asase we so o pa fe ni dien dware no bone tai obakota to chi mo de se prako ni den bibie no aye be ne fe ena mema your strategy bi wo ho be ma opeso ye oba bone wo de daw fom obetima ope bibie afiri obetima monitor o ye kura be de be kwa kwatara buruchiri
ba onya ba bi ko gina wi a hodo baka se fa oni twa asiri no kura se na me ka kire o na wasema wo kan bi ese to me nyu ye wo mema bi a na agenda nyina ne se ohun so ba na osika no ne betena bibi e na wo pe bibi mami mi fa we ma wo ono obekọ ko gina kitchen anu aduane wanhwe obechi wadware wo ayi wo motoam obekire wo do bi a bi da wo wiase ni nyina ya agenda na onyanya wi a na behu enti ye mema na ye do ye yire mu no a ye pese ye bobra kosi baabi ma ye yire mu ye mpese ye yire mu beba ebete chima no aya na ye monitor ye yire mu enti ye yire mu nim se ye no wo mu problem a ewo mema mu no bema bia odo ne yire bia opese de yire eka ne nchen bia no wo ye kwa na obusa wo hwan na wo frɛ no yi o pese obi bebo awuram na kofa wo ha obi di abre no because odo ne yire pese kwan beda ho pese kwan beda ho matiase enti wo ko ba bi kura odi agoro a obekwa kwagya wo opese ohun wanam obi a utu bia se wonam fofo ye 10 a ohwehwe ma ohwe beka ba ko pe no betrase no obepam mo maka nyina ena me kuro ha me dodo ena o mama ni nye ena onye me sei o protect you because nipa duane na hia no enye wo sika bi a wukura enye wo bi a wowo enye wo ho ofa bi na emom nipa duane ankasa ehia no nto mbese ho beba asem ba mema o mote saa no o mani nji wa warem mani nim so mo hye o mo so na mesire me nua ma no mo atu o mo fo titu ye team legal wife oba unya ware se kim o timetable enhye wo nsem bi o timetable enhye wo nsem bi na ware se o mu timetable timetable team legal wife school na nim say what timetable na me team legal wife me ma how na to wo mo emre atwam no ento wo mo bi mu da tene de ofuto nyina wo wiase nya de ma omo bema e ware wo se kim se wo ti wo fie nko se wo de watu kwan se wo ne wo ti fie baako oba wo timetable enhye wo nsem bi timetable na me de he timetable no aware mu timetable obetima sha atale wo kunu be ka sha atale ko woro me mpe okay ese onkwa wo ndwen ma o ne na dwen bom ena bema ne na wo bo life na kire no wo so wo mpa kokwa woro wo de ko kire hwan fan kire obi he wo ware na wo kunu se twa kaate a kaate de ne fe wo nko hye wig emfa nko kire obi a because at the moment ya wo be ware bema no ewiase mema nyina ona ne ho ye wo fe no watwusu oba wo ware ukunu wie se kima bema so fa hye otirim se ma ne wo Ghana ha na se wiase nyina no sa ban na ne ho ye no fe no watwusu at the timetable no bema wo de enhye wo nsem oba so de enhye ne nsem na ya na mema no wa head esene ma no so tiase enti no bema betima kan se adwuma na wo kọ no ene medi fufuo na medi no me pese medi fufuo no be 2:30 to 3 nti o so be 1 no so sha ase o time na bantem ye o be ma bi wo ho a sa time na o de aba no wa ma ne fufuo na ani obobo na bori se buru asem ka ebi ekoso wonkrofo fie ukwa busuam so ase chane okunu ka se ntem na aye yanka buru bi ama ye bu o mo fo mo hudi ba so ti ase enti mani bi wo ho a wo kwa adwuma bon se no wa ye nkwan e de ahye fridge to ba ya ta banch ne ko etimi dwa ene bode ko ahye fridge ye ba ya ne ye no eno so wo di hye fridge ma wo ba nu aduane be wi na ye boye ya na agene nana o ma ye fa chance ko to bi kra nto ban ti ho enti wo pa wo dwa fa nsuo gu ho fa si fom enye hwe enfa hye fridge o se light ni nti e be fam wo ba na de asi so enkwan no kra se wo de hwe nkwan a ye ya twi na awem ya twi niam ni nyina wa awem ene de ya brande wo be taste so ti ase ene mo ma ye nya adwuma ye nso hwe na ye nso ma menkyere wade ana oba betimi aye adwuma ba adwuma ye mu no on se eduru baabi se obete ye nua manum bi story a brother ni be ma papa bi ampese na yire be kokwan so sa na tete ne kan because awarefo bebre kokwan so ma matefoɔ adrabafoɔ ene omo twetwe mpra customfoɔ e ma omo ware egugu ye enti na ni petitru bi ampese na yire be kokwan so o mpese yire akọ ha ene ma ye nkrofo bi asika ba omo nsema no ma ya hantan ha nti oba bi wo hɔ a ni sika no be ma ni control nti mo setem bi oba na wo fom but want to ma ni kuna control no odi agura wontimi nware ye be ma ye bi antimi after wo sika edi ntina ma be ma hye so
ba ni monyam a wa awale mu ne se wo yare da hom ana se uwu da hom ene ye be kire se o kunu ana wo ni kunu ana ba we wo ware ana wo ware na wa yale hu ana ehwe no oso ne manyina tutu kwan o ba woni ni kunu na wo ho o woni ni kunu wo ho e dia se ne ono nko ana tie o woni kunu o ne se ne maami wonche o na papa wonche o kwa so na eja na wale abetena ho obi anya na wale metena ho ti be ya se mfa no kwa busuafie ne do akoto abusuafie na me se usi dan na o si ma ono wo yire nti no abusuafie na wo ko ye no kure dan ni nyino de kwa be lisi wona epia ma o faje na ye kwa ye kwa ba wona betena be ho because obi a wesi obi so se ka wo hye ne ma nti aduru time se o se ye ko ye chi ekosua niema bi a na ye gya to ho na ye de ba ya brabo so me say me yire ne ho oni me say me yire ne muslim o ye muslim ba me so me ye konfo ntia me mra ntia edu okro na ko masirachi kura me mtimi drive on de ne ko masirachi on shane no say me ma wo ma no so David me de ne say enka nkire me say asore nti wa ma maduane asore nti asore time aso ntimi ne ma ye fi wansi ene ka be gya asore na mmom ye de me pema me wia ko kwan me mfa ho atiase obi ti ho ni kunu on frɛ ne papa da o ye aduane ama ni kunu no papa frɛ me no wagyae o ko papa wa o si ne ama ni kunu papa frɛ me no wagyae na o kwa ba na me wai o ha nyina firi ho abotere en wai so tia se papa me bisa ye maame akusia maame akusia se wasom a obesom ye papa lumba onya ne baby koro odo a wada na de ye hu ne obi dan so ne ye de kazam odo a wada na di a chan bra woni ne ntena aye ebesin ne aye hu ne se enam no sumpo na pai epeja duru baby e kan se ye maame eduma wa ye ne de ne bi mo kaka no media ne so ne ano wa ye kaseti ana no ye maame na nu ne ho se obo a papa ya na me da se ye wa abo bi ye frɛ ne kraman fidie yi na o ye den a obeka wo ba ma fidie nyi kraman wa ha nipa high street nipa 100 twam a onhwa ba ko pɛ ne be kwa ko yi kraman na mana ka no because obi anim se kraman ni bi da wo ka ntosuro so beko me na me nkoma ne nka me na me wu e ma me akosua se wa eye na adwene se oyi kraman na kraman ne ka no kora papa e woni mu nti obeyi amaboa na ka no ti se na aboa na ka no na nipa se wa ye papa yi aboa no nti aboa na ka no mo nhwe no mani wu a ye ne ye wotima no ye nhwe mani wu ne enwu kina beko ama no ma me ni papa o ye no se oba bi ate saa nka ye mema nka ye mmere na emmomu no ade we esi ye no ama ba ma bi ade ayesua de se wono wo yire ti asomdwe mu a enyina so se mepema enkofa bibia ma mepema wu ye no hwan na behwe wo ma no mepema wonim fie dodo a obedi ade ahwe saa nkwala ni nyina ulumba wonim se doctor kura ka kire wo se obewu a 17 years ago saa nkora twetwe na wugu ho na asem na behwe wo ma na hwan na behwe wo mo enti wo yida ko sia se wa de wo bekwa ko wa sesa de abasa da bi yenye ne sa busa se de one ne wo ye no soso hwe na me fa me bampa nyini nya example nkire wo me ni me yire panyina me ware no ye ba eko 18 years this year akora menya 18 years abema na emra me kwa komtete no me di akora ne free me wife nsem e di akora ne koma me maame me wife no sa akofa akora no e free me maame nsem emra me wi akom akwala ne sa ba me nchen ema me di akwala no ko wasa kropon na wasa kropon na akwala no ko school no na akwala no entimi ensua de ye because the teacher for ni suro me ena me frɛ me chiri ba mienu o atonsu se onfa akwala no me fa akwala no ko boarding house ena me frɛ ma me no so se ono so mpe school because na me mpesa akwala na da ache be dey be say me nua ne konya boarding school ni bi wa atonsu na sa atama akwala no so akwa kodi ne maame no ho balekasi asem a maame no mase do beka ne se me yiri ni nwui ena me de me ba ko to children's home boarding school ni about children's home ai sure entino on fa akwala no ko boarding school ne
Emfa nkochina se enu nti meme se menhwa akwala na obeton manche mole e de ahwa akwala no na me ka kire maame ne se awo enye de awo kan yesa na medwene o boarding school yesua nyansa ebie adwenem na boarding school yesa obi wu a ene de ne ba ekọ boarding school na enne ena wo kan sei maame wo ankasa unfie yesai eye wo nana manche mole na ankasa kura nipa dodo se na this time ebedu baby on beto manche mole enti yempa akwala ne daachi yie emfa ma akwala no maame na ntie mi e ma boarding school na metu aye no ekoye meka se o hwe ne nana enti eho no mebufu na memfie akwala no be 1.5 year na eko 2 years e na akwala no ko pe me wo fa ase baako e fre no bronya e fon no de fre me no se da me school ni me ho ne ma nkoye tena se din na me that day na me to fon ejina so ma akwala no e mobile money e ma ono na me send ni sika man so be abenya ono ankasa ene na kasa se oni sika obetimi afre me because my hu so otimi kasa fon so me ye ni nyina de ma akwala no nti e ma ne ma me behu se me hwa akwala no ma akwala ni wie GHS akwala ni wie GHS wa ntwa na me se akwala ne mra me nchen oba me nchen a ya no aduane wo fie no oni de ofie no ope drink na wa frɛ ne nana so wo mra na wadwane na wo ope drink anom se drink na hye no wo ho de hye no wo ho enti ewomu a ɛna akwala no ɛkoye ɛna osa be pa achew ɛna megye no ti akwala no be pa achew na megye no no se me ba ne num wi maame no ba ɛyɛ me ba ne wofa ɛto wi ɛna watire ne me ba no fo wi otimi suma me ba no ma ne kɔ kurom kɔfa wi ɛde ba okofa obi okofa sa akwala no so a obeso bi ahwe akwala no so antini sa ade ne kwara obi enzu anwene se ɛyɛ wi ɛna me nkrofo bi firi akra ba ha ɛna se me bayi on se wi fo so mo hu masia akwara bi tia tibi wa hwe me baya onhu yenhu no ɛna suma ka tia me se me ba no ɔno mo wi nam se ebi ene suma apese me pam me bayi ntimi ntie suma na se ne mo monitor no ɛna me wife ko hu ni se ɔno mo wi ni bi na obeka kire me na me frɛ ne dem nam se Desmond da ben na o sha se ɔno mo wi ɔso da last year na me num bie but this year de me num bie ato anse na madojo what man num wi abrami memfa wi kura enkama no ena me kye ntina me bo na chimiensa ena me se me kye no na ma kye de wo fa na ka ho one na kire no o ti se me kye no oje hane onsi ha bi maye madwene se me kye no a kye de wo fa no me dunya nkopon a kire ka na kire bon enu ntina me ka na media no so no me kye na kye no wo fa no po onwane baleke so me ni me bi ote me kone me nya akura me kye no wo fa no bia se wade ama me na me ka kire ni nyina ya aberewai na akofa saade no kai hu ye bema na tete bema oba wetima gi akola na se no na akola ne nam na wo so mo wani mbre na wo basa me di won me mani mbre da wontimi ntu na jaja mu me papa wa tu foundation kura mame nton nko mbre ni bre se mama chance ompe ama chance ompe di na me nyawo so tasie me hwehwe ne da ba da me tuka bi na me ko chi papa na tum me chi papa na ba bi akola na obi ode ne beba isa be ko jail obi ngase me ni papa no fo ti se maame no ne ba na hwe me amede ne betum ka soro ka asase e jail papa no wo ma wo wa fo ma nton wi wo fa ase na de nton wi enti wo be wu ama wi na wo ton wo fa ase abeton ana oba ni mom na yemfa na nim nkonkoje ne ye chi na ya frɛ me se ya chi me ba fo wi omo ya nwonafo nkora ekodi beebi efiri eya na mo firi so ti ase ye woni ma bebi wo ho o ya obi be ka se ebi a se ya na sese me dia wudi sa nkwate sam nso so da bi na me kura na me te ensan ho me nom nsa me nom jot me nom wi se akomfo bebere nom wi enso me mpe tama na me twa nnua na me operator boy no mo so ma me koto wi nyina ba so ma nom bi da enti wo me ba ba nom wi me ba da bi ahwe ho so yi kasa blen kam ni ko shem kam nyi no kene biane obiane ko sable o shem bo nom wi wo me no wasini mu ade de onko foforo
I say me wa baba ko be ma ba ko. E dia o na epin. Dabi ma reject no. Na ma reject na Oh, sa wada ma reject no kra. Na ma reject na sa. Ma reject no. Se me wunne oni hwe. No kra na meka. Ono na me de ne ye next of kin bibia, ma gina so asesa ne din bibia. Enam braboni. Ne na aboa na ma ne maame, ne wofa, ene de ne bossa ablaboni. To mo nya adwuma nhwe no. No mo pe ba bi mfati. Ne obi a de hwe ne ma wo. Obi ani abere hwe ne ma. Obi ani abere hwe ne ma. Why? Ti se ne wanya na wo papa hwe wo na ase wo mpe. Na be di wi achi no wofa aton wi a. Ah. Ese eje obi ade ye ni ye. Ye nje nsɛ no. So, enti se ne no ti se obi kasa na ma me akosi ase wa man no. Omo nyesi yam ti na le nwan mu da so ho. Ye chi mu gugu mu kakra ne be ma me. Enwan ase mo ya o. Obi awo ne babo so me nkono. Ono ne ma. Singa se ono ne ma me da. Ah. Na che o se ye ma me ba ye na no ye ba ye kana ka oti aye na azuma ye hu se ye ma me san akọ. We ko. Ko di djuma. Se me yire de bibia me bibia menim. O ko di djuma ketua bi asenya ba. Aba betoa api ni de ekoso yi ho. Afi ko entitan fidie so ase. On say TikTok on there untimi ye live streaming ni ayi. Ye hwehwe bia hu se baby I say ye maame baby onam the flight nam ene ye monitor no ena ye hwe time be no akodu obe lande e kwa kohia no honom na sanche mi fa so ben pa ene wo sade mi mini aba na tia de wesi na nyam ngom esi ene nyo wawa na nyam ngom adentia na onim ze besi na mini mboro so ne kwasa na me ka kire wo me me ba fu enya akwam nko e de na wo kai wo ka kire so ye ben fu nti me nya akwam nko me ba fu tuhun no kwasa mpa na me ka kire wo unim so mo hyase wo Ghana ha omo hyase wo Ghana ha sakwa na obekọ hwe me do nyankopon ka mama ne huru e ka mani so hyire se Ghana fo mpanyimfo mo wo airport se ma me ko hyase wa ne fa flat free Accra to Kumasi ma me ko hyase wa fa fom okay ma me ko hyase wa fa fom plane kura atwa ticket ye say ayema nti no fa fom no ayema sort ase ayema na nya boni na we ni patirimu a because of edom na ko hia na Accra ni nti eya manfo ya na mo te airport na mo di boni say ya enye wo na mbewu na say be flight so timi ye ma wo obi a watwa ticket watwa wie watwa ticket watwa wie de ntimi nya ma nya wo sa na wo say ko be 2 o'clock 2 o'clock mo se san ticket no mo na mo say den na mo se san no ewie akira a che say enye ye kura nipa de se ni drive no travelers no Kumasi ne ban 10 so ti ase enti no mu ade we ya mu ye he maame no anana na ye driver na e ban se no kopie mu airport mo shede no driver do by airport because say dom ni na airport wo samo me say ye driver maame na by airport me do nyankopon hwe me say Ghana o nipa be wu wo maame we hu no me do nyankopon nipa be wu wo maame we hu no wo de me say ati Ghana ha ye be hu ade me be si wo Ghana ha no nti no na shase no anti me we na nya me nwanwa because airport ho kwa no mu di sa nkwasi asem no eti se on be tracking no na Jimmy sem bia ye me tan we mu ni se aya no mu ni se ya nko school ya Jimmy ana mu ni se brochire no eti se Ghana ha na se be obitimi di nkwasi asem fa ne ho di no se maame no momu no ekuta 2 passport na anyambia all baro fa sorowe of aposo on immigration aya check in no on immigration maame na nkasa kura no onye Ghana ni onye Ghana ni enti mu amoto we mu kasa nkwasa se mu ho nanim nyansa sen maami ono be fa passport mienu dia nante na Jimmy ano hyeche edam o na betimi apɛ hawa ma na immigration Jimmy ano hyeche edam enti sa apo na mo bo ye nyina ne kosi sen me ka kire mo se maami akosu ase wa obambo onyankopon anim obambo wa asase ye wonam so alupremu kura watimu no obambo mi ankasa so sa obambo wo mensem enti die mu beye bia enya hweda midi ka be ka kire mo se odobroni me mentan wo da e bia wo ka na emmomu no lumba nkrata ai kura no e kire se wo ye German ni no sa nkrata no odobroni unni bi ena maami akosu asewa ena wotumi se obetuma kire se we ye lumbaba enti no asem na aba no una o masusua bra wo ho ase na maame ne wo bibi kura na onfa moa wo ma no enne me ka we nyina mu antie
ene Freda menu as Freda free you e be say ene maame ni divorce bia enti na odobreni fu obuo na fa maame ne beduru ba bi na hwan afa na mbahwe sa nyama we nyina ye ka kire mmantie ena no mo yom bibia bom se we di say ba ta wa afode enti wo no sankrata no unni ena nema na nkrata na wolum bag mu a mukoyi se maame na gya wale ne ho nkran ne ba na mo de be kantaye no maame ne wo bia akope wo ne nkyɛn ade bi omo ye ne mienu gye ba ko mesi menye ba ko bibi nti enti de wu yei enkosi aga enkonkosi aga enti de mo ba wia bia no de beba he opa ye dien enkosi aga maame no wei eye adwuma adwuma ne ye adwuma ti nipadua no emre wonim se plane mu na omote no na nka omaye omadwene se enka maame ne hunu kura se oma video na kebe ye he na koma o maame ne se kan me na me ka kire wo na wo mo pe maame ne kunu kura wo Ghana ha na plane get me se kan she yonko every plane nipa so ba hawa o wonim se plane kura wo frame wo dum phone enti ba ne se dum na na beto flight mu enti ba ne se internet re ma wo dum ne ba ne se no tumi nya camera twa maame no e sende ye e ma obi unya de to flight mu de da camera ye adwuma enti e de no tumi twa sende ye e de tumi twa sende ye enti se kan no tumi fanko e se be so me transit dia baby obe land no sa airport no o twa sende ni plane ni nipa so ha wa se on internet o de adwuma o betinga ye enti no mai ba dwe se maame ne hu ye ba ne nyankopɔ ka kyese no kana no ntum wan ka hwe ankyere no so ta se Jimmy kasa ena maame na ya chiri na ye den o maame ni yanka wompe unua bi yanka wompe maame no waye nipa den na ma ne hunu nyina ne se woni ni kunu bo obra na akwala su kɔno ma wei age na ware age ni kunu ama maame di awreho na japade so mo se age ma ntimi anyinti no ma bopase enkoku maame ne ntonkene na ye Jimmy ana ye yada tabi mo nae mo ho no mo nae sa bugusu abobo me ka se mo ya kyerɛw ye wura santehene ye wura nada woroma onko ba me kura me nhia na airport da juma me akusia se wa me kusia na airport because we santene di hie kronkron ye nhwe mo obi nyara de bone da me ka bibia me nim de meka se confusion aba omo ankasa do mu gigigigi na nkala no se wo faate kura na ka me nana ne wo na ka me po asempa lawyer faate lawyer no wo na wo toto maame ne ma no asa apia banden se wo na wo ye enkura ne ntan wo maame confusion na mo de koto maame ne ma ndam no adane e beti ba se enye no kore so eye no kore minim de meka eye no kore why eye no kore e kwan mo pa so anko mo gi maame ne ma afiri ne nsam nyina me yawe me yawe obi awo ne maso de wotimi me ka kire maame ne se maame kan wakoma to yam se de nsuo ye no sa na wia be ye e be dane do nyankopon adane so na nsem be pie no wo de mo ntwen ma maame no nkɔ na P court no wie na wo wie na se afem ko hu se oni divorce a wo de mo be tensem o se Kevin ababa ndese wo hu se ne papa na da ho no Kelvin to wo hu se ne papa wa hu se ne papa na da ho no ye de da no no o so be tensem wo nim se abrochire ma o magimi wo abrochire manyimi yo me ka kire wo mo se ye share da de ka kire wo se mo nkonfo mani nkɔ hwa ade no my imagine say year time no be kuma me akosu ase wa me na me ka kire wo a year time no mpete nkomo ye maame ne bone ena wa ke ensem e wo ho no maame wei ensem na o ka say 2020 udi agro wo be wu me na me ka kire wo o na say answer on trend mo pesa no mama ne on trend ma no so trend anything na ni na ha say the confusion ba na mfa ye wie ye de no 2077 don pomfo ma yie ne nkwache 2028 ana mutimi fa nkwache eno kana abato time wo ye mutimi fa nkwache so ti ase hwe ewiase wo ho bone o ya kosisen da mutimi ndi bone ankwa wie za o di na obeje me de bia me fight for no krewu ena me on se na nsem me no ofidie so me tena ase ka kire wo se minim se maame akosu ase wa wonya akokɔ no didi na no dwirefo ensi da na emom se bibia toto yie ma na omane remfi brimpoma da asɛm na aduru ho akoma ma no kenye brimpoma na nka minim maame akosu ase wa so brimpoma ginam enam papa bi a waye no nti o ginam akoma akɔnɔfo
so what I say me so me de me ho bo afode say papa oboni mu me fight amano didi ebesi bia no emfa ho ade bia de bia bonyo no bata ho enti emfa ho ne akukuru hia se beba bia no ye bedi nkunim na mo maame na japade bia wolumba chefam bia no maame nsanka wasase we so da ene ka isle go fie ni nya kan will ana se ye hwe nkratam na maame no ene ne kunu ne siye se de omo kana na sankoye maame ne dia de obedam wo me hwe asho na se se the real no munya nkan ye yi de e real kura ye ni real kura ho ye bia na bi wo ho bia na bi no ye nim de ntimi nka ho asa bia ye bia ye copy yo e tamba se na bi wo ho se ba ye kan ya de se fata obia no mi se lumba so de sabi no se na adwumu do de bo no nwumi obeba o ma basa ye sisa real na me kan no anti wa me kan ma ho na onye hu real na well no unya hu bibia wo lumba chefa bia no ewo maami akosua se wa dia na mo maami akosua se wa na lumba di na chija na se onhwe ni nuanom ema no na mo keto na friends fosi na fosu mo onhwe no wankoyi ni ho amfirim ma onhwe so ehu video bi onkoyi ni ho amfirim o wa ho kire mo hiamwa ala wa ho kire mo hiamwa na ne bla ne ti ase no se ne bra na ne hwe ne bra na ne bi bia se ba e film ane won se ne suman ya na idie se je wa ye mobo won se ne suman nkofo boa no won se ne suman na sem ya wo kan ma obi ehu ba bi ofiri ba unnia ti se lumba wantima mfo ankwa buru kire da e de suman ne kura ho ka me bisa na bra mfa na nko bi e de suman ne kura no antu unnia na ntima mfo ankwa buru kire o de ne wo fampo kwotena America e de suman ne kura ho on kana ntumo aka kire ma di kan ma ne woni se on kana ntumi here for interview bia anye sa ense ma baba ka kire no on ho ba no maduru e se mo ntwe ne mbata mo ho na ye here for interview bia die suban na wo man to blank ma mo na se wo blank po amwa wa wo sister wo ne abro kire sister wo e die ntino ntimi mo wa enso ya sense bi na Ghana for na so mo mo wa e die amwa na o maboa wa on fa nkosi ba bia e die ade na o ma kire wa do a wo ma kire wa an kire bia ma mo on kana ntum ma nim so o hwe into wate na ye na wase ye here for interview bia mate ase ye na wase na so ye na ho pere a ne floor rise na wadi ne beti ne so mate na awra hu sem bia me hu ni na kura se ya gigi sika na ka akra na 100 million into wanje se magic aka no mode manwa ene ka se oje ene ka se mode manu da bi o na mode ade kura obi ewu na mtum bobo ne nsa eno gi se kamlem on se ne de nyensa abo ndom yere nyensa abo se o ka se ne ho chine kakra na mso kakra mo gigi ye mo de boni jeti on fa nyisa bi asema ne ho ne ho chine na ne nuane pe justice no opini me pre justice senka opini pre ye ena o ka ne nuane mo ho ena o ma mfa ne ma mfa ne so ena obedi adanse se na lumba na da ho ya enka yie ni mpo enka ne sika nkontimi ni wie why ko be ye yie dom beba ka t-shirt kura nko be ye no enka na nyina o da so ton nkofo na ekire do why nkofo do na ekire no ene do ye fisa bi delay nkofo ekire do akire omko so aso nkire emfa maye maami ye nya de sa nhira mo se mo ye sa papa do betima ye o ba ko fo betima tambia 10 100 million 200 million di amount by metan social media say me bra na ehwe me bra wi yere me ho kire me enye bloggers ya na mo no ko di nkomo na o ka se me bra wi ye se ndi mama nyansa ni nisim o nyansa ni nisim me so no so nyansa wo ditim enti se wabusa na so wonka babo ana se mbetima yere me se me nkasa da bi enti me nyira enti se me nka babo me na wo ka ye wo hwe a do ba pa na enti yo ne ma bi wo wa o ma guni bla ni mu ase amfa bo she bebrebe nyina me ka cho se maame munya yi pa o na o mo she machi o mu ye miedua mu no ye be wie yie no obi abekọ ne fie o aka wonko ye keka fuma funu ye keka madam pan o brampo wo dimpo ene asie ni sa akoko na wo ne wo de obeye mo bonya o de so de ye nsie umpo e do be san dua so e da se bebre wo adaje a wonya de amaye ne abusua ha enya support TV so adaroma ene so ye sen di nkomo bio mesra wo share mo bibia enya bi enhwe comment section wo so ya wo de e no subscribe to channel no so e de amaye no like video no so e de aka ho ene e ko for black onim se omo a omo tra ke me maame ne mabo mu dua na de o de dia body dia body me de agina omo ene ne ko for black se omo so komo se omo
ko omu akoda kora na kamla na omo de track wo mo no mo yire mu na omo guess kora da an track yo so mra famla bonten ese huhum camera mo so famla bonten na so man famla bonten dia odipa o che chire se odi kamla beto maame ne so ena sa travel and tour for no so a omo tumi ma kwan airline for no omo so tumi ma kwan e ma obi tumi twa passport ni inside e the document ni na ba bonten omo so be si wo mo asho mate and he said the see na see na say mo mote wo ena say time na omo si wo magis kam so be buro mu bia wa se ye ku omo tugu ni papa no fo no mo ntra wi ase ate ase ena ye na wa se ebusia ye fa wusia medin ene oba ya esua ma ye bo Nyansapo TV so eni ya ka Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yekese na ntakra abon ne die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya